Abusha manchia o sabre na santima nyina ani ye nan yaso ye bibia damanhia enede na santima mpo wonim se oba asante na bakose mu a yedi akotene wo mu ye pa na so brichi aboye na ye manhene ene won kan ye ho ene ka yie kienim ni dibre e wo mu ye pa nanso ye besi asi nananom enanim ye ewo mu ene ye baaye nanahema nanka mampohene da se bre ho an wotene nchen nanso na ye baaye no nana apahene ena wotene nchen yensua de na yenhunu nana chiame dame nana akwaba ndoso bro nana wadama da se bre ni ho okwakura na ene santema ye nana kuladu ya domotoso miensa ye ba ayie nana hema de nifa so ena apahene etie amamre kwa so wono ena eso otra wa na se edie na wo mu a ubem yesua de kakra yo gede wase tia watiefo nyina abakwasam kakra wo mu ne se senka obi ya nim se o ma hene sa woni wa kontire na wo ho na ye nyina bekaye a ebra nanakọ nananom ho no a egusu a ye nhihye ya nanakọ adudi enya mbaamu no bibi kakra si ma nanakọ ntire na mana tranche kakra nka basa jase na nka ono so hwa ahemfie ise jase so ono so bibi nti ya mana tranche kakra nanka ekobasa nanka adase chidom anankobia na omo so omo ho dodo wo mo na ofa amane ni nyina ekonwa ni nyina ne wofa ene apa Silvestru ne wofa ne apa nti se apa ya wo ye wofa na ne mpanimfo ne wofa ase mpanimfo bibi nti wo mo ntime mma na ewo se wonom bom ti se konwa ne wofa no ti na wonom bom na amane ye kwanso ewo se atia ma ehwe se obetena na hema nti mu hunu ya abakosam kakra ewo mu nana konwa ne wofa no le wofa na wadama menim se yese obama mpon traditional council ka ye bay ye wo ye nifa ye wo ebonkum wo hwe ye nifa ye figase wo hwe ye benkum nso a ye jamase do hene ni ho na da subre ni ho a senka wi be ka se wo se afigase na tina nifa na se wo tina akonwa mu no so ho ensem tse yo medasi pi da iso abusa sa question we ye nyina hwe ya aye ayeye apafo so timfo na aye no ehye ne nsa no afigase na ye bibia na afigase wo ye adwuma ni nyina no na ho odin ne wo fom nti na enso so na amane mu no wono ana na yesi ehye no ema wogina kese sabre no na wa ma ye no so etimi ye betimi aye bat na ahode ne kakra wo ho ya obetimi e dia aye eno hwema aye wo hwema aye ye ba se no uhwedwayi a wa hwedwayi a e wa hayi a se bia nyaado a da se bia ye na yie nanso so wo de toto ho a na ye ka sentiment nyina media sentiment nyina nti na ye hwe ni mu pa de ne san badwa mu a eche se bia nyaado a ne ye hye papa na ne bedie enu nti na ye se ne ye saade a ekonwa no wofa ye na na apa ahe ene ye wonyina ma ye e ma wo mu nyina na wontana na ahema nche nti enan prenan a ye de na na kunadu yi adom otoso miensa ye nyina ye de na na apa ahe ena agina aye bibia yaba asua de kakra ye de be ma amanfo nana ye de no to nchen so a menim se sabre nkadase bre wotiasia mete se okasafo ne ka se otumfo wura mu a enipa obabie mu obi amabiem dwabe twaka ben na ewo mu se nkadase bre ho do mu anka wono nso so sabre dase bre otumfo wura mu a na se won na ebedi akire wone dwabe ene ebedi akire na se ne sitie na de abakwasam kakra ewo mu ana se asua de kakra ewo mu ne se ofa sante amahine no mu a ufa se woni chidom hene
nti yɛtene a bere bia wo ne twato sɛ yɛ dwabin okay fa nananom ama hini mu a mfa sɛ wɔne kidom nti ɛne deɛ amanneɛ mu no party a wopia asantema nyinaa ahyia a wɔne kidom nti ɛne deɛ yɛkɔ a ɛyɛ danya a sɛ nyɛ ayie yi koraa adwabɔ a wɔne twatoɔ biara mu wɔne twatoɔ nti wo nia wo ba na kyerɛ sɛ dwaben abade a kyerɛ sɛ wayɛ late paa ɛso ɛdeɛ wo ba na wo bu afa baabi ɛna wɔn sɛ amahene no so otimfoɔ tena ase a obi a wo baabi a wɔtena nti ɛne deɛ yɛ na obi ntimi ntena wo bi tena brɛ nti sɛ woyɛ late ɛso saa deɛ na bɛba ne dwaben atena ase a ɛne na wo fa fikyire baabi ɛna abɛwuram na ɛnɛ nkadaase brɛ wo hɔ anka otumfoɔ atena ase nkɛfa he na wɔbɛtena ɛno ara ne ɛwɔ yi baabi a yɛwɔ ne nifa mu na ɛnɛ ne deɛ wɔn apushi yɛ aba akyire kakra baabi a yɛwɔ deɛ yɛtena brɛ no nifafoɔ yɛtena brɛ ne hɔ ne nifa so ɛne yɛn ka yɛtena brɛ no hɔ na mmom deɛ yɛpia yɛ kakra aba akyire kakra baabi a yɛte seesei no otumfoɔ tena ase a nka ayokofoɔ ɛtena brɛ ne hɔ na ɛnɛ no ɛsan sɛ yie wie no abusua ho wɔ mu ɛyɛ yie na yɛ yokofoɔ wɔn sɛ wɔyɛ santehim a nanso so abusua nso hu wɔ mu nti wɔn afa abusua no nyinaa kɔ baabi a otimfoɔ teɛ no na fisa ahɔhoɔ bebree abɛka yɛn ho na wɔn apiapia nananom nifafoɔ no aba akyire kakra te sɛ baabi a yɛte sese yɛ deɛ ayokofoɔ tenabrɛ sɛ nka adwabɔ a na biribi saa ne yɛyɛ anka yokoɔ tenabrɛ na yɛte sese but the family deɛ yɛtena brɛ na yɛwɔ no na mmom ka yɛwɔ anim kakra yɛne otumfoɔ tena sa so ɛwɔ ne fam ɔtani sɛ yi a ɔho yɛi ɔho mampɔhene na kokofoɔ aba saa na nka yokoɔfoɔ aba baasɛ sɛ wohwɛ yɛn a worawora ɛne kokofu na aka abom na wɔmoto ayɛ so nti baabi yɛteɛ deɛ nka yɛtena brɛ no na mmom baabi a yɛkɔnya sisesi yɛ na yɛpia yɛ kakra ɛde yɛ aba akyire kakra nana dame ɛyɛ ɔhene chiame wɔno ɛna wɔde asua adeɛ kakra na yɛbɛda ase yo meso meda mo ase sɛ biribiara ni a monte ase a na mo abusa yɛ wosua so a na mo de bi ato mo tirim monte biribi ase a wohu sɛ ntrɔfoɔ no a ɔmo so bɛhu yɛ na deɛ monte ase no yɛso yɛwɔ hɔ ma mo yɛda mo ase pii